busuafo amane busuafo me mama ne me papa kwana mo wa haba me mama wa busuafo amane David obi sin kanjo so no de ne kru ko Zimbabwe odu ye no wode ne sim ema bia hwemema school amoma wie ye wie se ye boa me na me me course ema bia ye faithful ama omukuru so ma fa ekire ne nkrofo atwetwempna ewo wonim de ema bi fam na wo de afe ma anka kura wampemu kura de hamu kura o ba kola no nsha kola no ansa nsha kola no enti se be man nsha koda ye koto petrol eko peja edi tufie anya onu ne si property ni nya ne dia oko high obi okwa rent nko ntimi busumi nsia obi o afe oko high ti wode wasim oreba ti ube peja tum Louisa efiera no line so hello landlord yes mama yamo ha yeah ofie no wafai le pacho asago hu village asago wada ma de na esi wo ho le pacho na me wo bombe 11:30 awia ana ye ko me kase be dai shit hey ete ba me yam she be kwa be ko se down se da mu a ye dan da ka se bia oh yes ala se kiti o se dan inside ete me tu de be e ba mi jai de ye gina to bi ka ko ye ampa me ko duro wore na sa de che na adum bi adum etwa so e jana no etuma bu gate no e bi do asar we tuma go dan inside ala omuti eja owo mo horo edu ejalo eti enya kakra abayo aro oda abayo bi ewo na abayo aro obetra boy nche ya debia ntokwa etemi bi ofase kan be adaji tu otoko bi edede ko ofase kan ede se size so be wo be ba won enti ade chi ye no ko wie asko police station ana police force se de na abayo aro si church be ba na omo ye se abayo no be yidi nema bia wo hono potra no ma nche kakra na onye sika na abranche de sika na bread e wo ho che de be ya asubie be ba ncho ka so han da ma no ento mo ma abranche de bread so ha onko pe da ma no enti abranche de se ni hu yan so ye enti abayo re de police for can say fio de ma wonchi wo bi o se sa ni nyema kwa ni ana me dugu mi kra mu odo ma me ela omo de omo nyema gu mi kana ni ko yiba o eji anu na be na omo ka se je shit mi pa ela bu ho abayo no ona se kai abayo sha ko me je to me je omo no mo fom je se e ba ku pe na gas sin ni na papa e fast no ko wa no mo ye se omo ka no mo se ka abayo we ejira oha oni mu de ayeta atodo so oni mu de oye eji antena de me to so sa de me de me yere se ebe yo de na shi jalo eji eji na mu zo ba e to ba na de so ashishe so minim dena beka me pa chao ewie de boko ya flam penny dodo na flam ata mi shi abrante bi ya fran kwa amedua so obe wale mi nti o ka so obe wale mi no de mi ko kire na busuafo onu echi mi nya kakra abayo aro oda abayo bi ewo na abayo aro obetra boy nche ya debia ntokwa etemi bi ofase kan be adaji tu otoko bi edede ko ofase kan ede se size so be wo be ba won enti ade chi ye no ko wie asko police station ana police force se de na abayo aro si church be ba na omo ye se abayo no be yidi nema bia wo hono potra no ma nche kakra na onye sika na abranche de sika na bread e wo ho che de be ya asubie be ba ncho ka so han da ma no ento mo ma abranche de bread so ha onko pe da ma no enti abranche de me se ni hu yan so ye
nti abayɔre deɛ polisifoɔ ka yɛ sɛ nsuo deɛ ma wɔ nti wɔ biem a ɔsesa ne nneɛma kora ne ana mede gu me kaa mu ɔne wɔ maame ɛna ɔmode ɔmo nneɛma gu me kaa na mekɔyi baa wɔ nti ɛnura nnɛmɛ no a ɔmo ka sɛ gya ahyi nti mepa ɛna mehu abayɔre no wɔne se kae abayɔre short time ɛgya tom ɛgya sɛ ɔmo no mo fam kyerɛ sɛ ɛfi baako pɛ na glass no nyinaa papae eti fast na ɔmo kɔɔ hɔ na ɔmo yɛ sɛ ɔmo hwɛ na ɔmo sɛ saa abayɔre wei egyina ɔhɔ a onim deɛ ayɛ sɛ atɔ do so onim deɛ ɔyɛ eti antena deɛ bɛto so saa nti bɛyɛ deɛ bɛyɛ no sɛ ɛbɛyɛ ɔno na ahyi gya no eti ɛtwerɛ na mehu sɛ ɔbaa ɛsɛ ɔbaa na de nsɛ ahyehyɛ ɛna mebisa no sɛ na wowo ɛdan no woni inside ɛna gya so ne wona wodu wɔ na gya pa sɛ nsa ho eti antena ɛyɛ saa na menkɔ village police station so de bɔɔto yɛ ɛtɔ mo yɛ sɛ ɔnkɔ piti ne ho na yɛ mmra ɛtɔ mo te pɛɛrɛ a yɛbɛde mo fa asɛ bi ne ho no agya wohwɛ damage a akɔ so wɔ fie hɔ a agya woyɛ landlord wode w'ani bubu a nneɛma a wasɛe wɔ hɔ bɛboro sɛ nneɛma no deɛ ante na nneɛma deɛ bebree bi asɛ paa because ɛdan no ɛyɛ bia sɛ ɔbobɔ ayɛ a na kyɛ sɛ de cable ana ɔkɔ first door sɛdeɛ ɛbɛyɛ a ɛsesaeɛ bi ama hɔ nneɛma deɛ livers ɛne aforo na ɔmobubuiɛ ɛne net bi nyinaa sɛesɛe ɛna mpa no ɛne mattress ɛne ne stuffing chairs a ɛsi wɔ ne nyinaa ahyehye boy ne wɔ ese ne mpra no bɛma no ɔwɔ bɛrima no but ayɛ sɛ gɛɛ no wato sɛ ne phone nyina phone bi a ɔbɛtɔ biara gɛɛ no mfa eti sisi agbo ɛde sɛ wɔde phone ma ne mpra biara ɛmfrɛ no ɔfo paa ɔba yɛ so bi sɛ sɛ boy ne phone so wɔ no hɔ te sɛ guy no kora yɛfrɛ no a yɛnya no ɛnu akura no na ɔkyɛ sɛ de phone na bɛbi da ɔkɔ stay kama ìjà ló bóyá sọ ọmọdún jẹ ní yẹn lọ bó rẹ bẹ wọ yẹ sẹ wọ yẹ àpẹkọ náà wọ short time ní wàyí náà àṣírí ọmọ àtúnà àṣẹwò ni ẹ dè yẹ. ọba ya. àwọn ọmọ kò wọ́n sí ní nyinaa mẹ́jẹ̀ pàdé yẹn no wọ́n sí ní nyinaa sì fi ó fọ́ yìí. wakɔtwe sekan sɛ wode bɛwɔ bɛma ma posifo abɔ kɔkɔ sɛ fie hɔ ɛntu nan si hɔ biom ɛfiri no ase wɔtwe wo nneɛma gu ɔnoa ne kaa mu ne wo maame na de wokɔe wokɔpɛ dɛn daabi na me ɔmo si ɔnrɛnti dan no ma mu no na ɔse me ba no hɔ no ɔno mpame me so mebɛte wɔ no hɔ ana mekɔɛ me 40 days ɔhɔ na mete wɔ yɛnka nkyɛw sɛ nkɔ hɔ biom ɛyɛ sika na asɛm me se polisifoɔ a ma ɔkɔkɔ sɛ nkɔ hɔ biom daabi ɔmo si ɔnrɛnti dan no ma me ana ɔsi 2 weeks ne duru ɛ ɔse ɔne sika du louisa mete ha sɛnea na wɔbɛso me nkotodwan mu yi ka na mɛhwehwɛ wo sɛ wobɛba na wɔbɛka kyerɛ me sɛ nea ɛkɔ ni ne yɛmfrɛ krakye no ne yɛnhwɛ no ne yɛnhyɛ no so wɔhwɛ ne ba kyɛn sɛ woatumi anante akɔ filling station de galo akɔbu petrol na wakɔ wate net na wahwie gu wo kora wapra Auntie Naa mepatwa o ne maame na tɔ petrol no ne maame ɛtɔ petrol gugu galo mu alaji deɛ ne bia ne maame na tɔ wo maame tɔ petrol tabu mike no nti wo maame na bu petrol ne ma wo daabi ɛyɛ me maame hɔ na metɔɔyɛ wo maame hɔ ana wotɔɔ daabi efi wo maame hɔ ana wotɔɔ daabi ɛyɛ fra he na wotɔɔ no daabi a mete no akyiri hɔ gyama wobubu petrol ne bi ɛne wo ana wobu yi I put it to you so kobu wo ma me. Debi brown ko busa na ndro ko ton wo brown. De water petrol wa yo. Mo ho wo he. Debi a metin na echiro. Baby a wo te ye village. And almost te asago ti wa hwenyame anim abu petrol de afotrotro edu asago. Baby wo betima nante akọ. Tu nante ana afoka. Me nante. Bonsam bon pass nti ye. Chisa bonsam pa bi anya papa. Minim Louisa
Uma bronsam balls and kwasia pawi. Bronsam asa Moscow. Wasa shwa wasa usika. Eh, sa nante sa mfaka. Nanti tififri. Ukwa ye say fa paso. Ti uko no. Bronsam pa obo no. What did the other day go? Apaso no klaro no jane no. Oja ko to ma mi bi wo no so ba me na apaso no ko. Apaso no ka no ko ja to ma mi bi a oto tomatoes. Na ne yemo hihye no no. E so mo de apaso no. E da wo sisi a. Ti uko operation what did they na go? Uko operation dey na dey go. Made serious. Kana kase gu mic unim kasa. Made munches ni petrol. Louisa, you can escape. Untumi nyane. Brana somu. Na oma me ru aho. Senka bra na beka che me se. Be ma no nhwe ne benti. My ba several times. No me se mo nko my ba several. Pane kase ko. Wo hu me. Mi ankasa wo hu me. Pane kase ko. Me ba na suffer first na. What about how many times? My ba 4 times. Ube share suffer. Oma ye call ama na oma ye call ama. Ama ya. E ban say na Auntie Adwa ye call ma. Auntie Adwa tells me what catch him say on one kasa for telephone. Efre wo mpna no e ma o ye ya na wanye. Say suffer kwa anya Adwa anya ma. Me say suffer anya ma Adwa anya ma. Auntie Adwa your ba also on one kasa for telephone and on plan ye den e kasa o ye ya na wanye Why? enti se wakọ na Auntie Adwa kwa ye call ma o we hu sisa ya adenti na wo ma Auntie Adwa o Auntie Adwa call na wo ye ma me no abrantie no tia na wo tete mi Adwa so sia na wo nyim o ye call me ma o Auntie Adwa makọ wo still on fime aden no wa meka njere no Me buy no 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 suffer na wo. Me kasa bia na wo se me kwa ba. Eno kwa wo se me kwa na me se me nko. Me buy ela to table lo. Asemu. Apostle. Yes, we are quite a ball. And then quite ready my true child. I just try mammy men free so. Minya tenant no. Minya tenant no. I was telephone in Auntie Minya. And as I say, a police case. Tia was say, Yadene ma police, send him run it here. Next year, Obi Yabim, he and Topato Kumnipa. Tea or she problem or China, people for your show. I've been many. Eja, to the mess of me here with tenant no. Me pacho, me ko ana ye be dia tama be say me no nyira brown. Okay beba. And then me ja Louise I can tell you say china o ma. Say me ja no so wo na china wo no. Daddy me ja no mama me ja no. Senti na me se wo kasa china wo beba. Me me tumi fa no come there. Why we at the petrol? Baba be so. Apostle wa more to the red book mu. Wa more to the red book mu. Simple waba software sekwa eye petrol to. Hallelujah. And that's all who kwa fa so abeto cheme. Who kwa fa so abeto cheme. Yes come sibra. Tiana no wan cheme, wan hwehwe me, dia me wan kan chem say dia wonam dia bautrim bone nko a. Na akodi bone. Ode be me social agreement apostle nyina ho. Onyemo papa inu onka ho. Enso say ewie ye no e na me bae na mbae. O say dey siko no. Ye ma ya dwen enye adwuma. Relationship is not the end of life. Oh, so what to do? Mommy number. Yes, say you did. Obama police. Tell me.
yamfa udwane de nyakura menjane aha ti de metumi ayense yema wo maame ha sisi a niemfa homa police sebone a wakodini niento so wate okay papa no ma wa ha ongo metu lo papa no ma mo na wa bone papa mane mini papa mi papa e me di tell ka o ko se gana no play mini papa why o muni papa no o muni papa ni to ni papa mi pa won cho why ba mini papa mi pa ma cho e o no bia na wo mi papa wu darada hey dara pa mi pa ma cho why I'm family more police why me pa ma cho papa mi pa ma cho why ma pa cho ma ka wo kwasho bi dan ayo bufu na aba me so why sa nan kan dan sa ga pa je ni na woni na woni na ce ya wo bufu funo entina ko se ya ni mo ina me pa cho papa mi pa cho why me pa cho me de nya me pa cho why Auntie Naa me pa cho be so Olumai wada o ma mekel bomodin se wo benya ne mpra na ka ho na omra na fe enkosi se economy ensa no na ye mo fa wabusuafo no o ma me we our village your friend say I don't know papa o ka so du papa o o papa your friend say o papa your friend say me say o ma me kunu kra ya o papa your friend say Akayili o ma me so your friend say Catherine my blood Catherine o to petrol village o awufo isamuti enka momodin se mo beben sisia na nia kono de me mama be so friend o anya de Louisa wanya de kwa ebi cases eso chen wo de ebi de ano se chen wo de ebi de ama o ma homa no kura tete chen wo de ebi de woni o ma sifie no mpo awie so ya pom wo mu de empuna anatim ebi de ano se we de na nkeni kwansa wo ye kwa Auntie Afutuo ya ba okoko o bond da ho watch sikan e ho sem bebre there is sikan ne dia onu na boom first na ya wadam ho na wa mama sika na okọ ne pino na okọ dae mama mi sika me oba ya me se on fa sika mama won pesa won fa mama ana mi fa no phone si won fa sika ne mama dia me fa no phone mama di obi ka on fa mama ana onu si onu obe boom ana m ko fa sika si obum dia me pranu ana me da bed no so ana onu shem so na obum Chifi bosumi ba ko besi nkra onyem ye wo mouse kada me 1 month ni dia onu na aye onu na share me mama ne me first born papa na share ba mi busasa 9 months no wa mouse ka obema mi 20 cedi ede ana Auntie Naa boy ne kwa ke se enra no pakura okoba no 1 million o se enra no pa boy no obisa no hospital o se na no pa kokoma no 1 million so waje didi o mam 1 point ye ko police case no 1 month wa mama misiko ye ko police case no wa mama misika ana o de 1.2 ama mama ni so amfa mama ni de mama ya 8 days ana chino na wasa de wa hende si de mama sem ya nimi asanya hwe erade sheyede ya nimi asanya hwe erade sheyede anya won kwa na usu nipa bebre su na ye nkasa
What's the name mekano tinchese ne wo famu no nya ne wo hwehwe na wanya bra no nsia na no atwese kai wo so wo metwa uti wo dai me de petrol be sim wo fa mpona foforo aka me huntimi koku mpona ana me kobono wonim de nkofo fam Louisa ya nenso ye wa ho seso ti na wo se ye hye ye ho so breastfeeding mother wutumi koto petrol koti obi abronsan net betweja atum se hwan na dadam hwan na wodam yarefo be na wo ho akwara baby be na ada wanyini wenyina Louisa oba yesa oba ehumobro tema ayemye oba bia uni sa niema we bi na chese ono ani timosum fi se onyame ni papa ba sase so a onam oba so nyame de ehumobro de abodoma wafanto be mayemo wode to yen nti ye wo abadaye oba bia wo ye producing mother who also nya abadaye fi se onyame de bi to yem se hwe nipa so wo betumi ahwe nipa so anka se be konkum nipa oba wawuda wasanye mawo tumi koto petro na ntiri foma kotwaja nuhunu ko na bibi ye modada macho we kura kire wo se ne me ne wo kan nyina wo nsensua de ti ye ja wo kura na wo be ye de wa ye wadwen so de mra be se wo nsam na ba bi wadada wa cheti wo betwa naka we sanso a ubekum life imprisonment na wo bota ye si wani so nyina no aye basa frisi ye de mra na achechere ye kuro yi ye nya de ye ya epe sanke ye de ye epe kan punishment and comfort be man crofo ye nya de ye penti ne ma mra ye adwuma say still de me no okay wadada mi acho teacher say ne wa plan wo utiri mu no oso ten de wa ye kwa ye comedies bra wani moy Minton go. And then the love. Look, I'm trying me will forget to be but me who bear man and I am till here counselor. I'll be wow. Na urefi edio mama bi shama o mama bi hamba haita ude etanda mama kura wasu wani sikana di ba andru wa man to na okoto phone mu no ana wasu wani sikana ti no phone na wa fa na page achewe ti wo ba ene nebu wo ba ende wakotam mempe no ti wo fa yede they all Janishim na me fire. And so one way change to go for phone here. And I go was in na phone. Odoi. Sadia nai. Sadia nai LOVE. Nintrust ye bebre. Fear ambacho meche why? But modern so benya catching na mabaha. Louisa catch on my so no ye pay for more doom tonankra. Catch on my no Mikey. Mobile Oyerepa FM bele ti baba wo mo dama be yelu yeto wana so mi no wonya mama yelu yeto ma eren oye ni ye ne de kanitwi na mtie Messi the omushe program me omon kanche no ma enru a wo yes an wakoka che he na dai me da wa me mama oko fi o ka che o mama se ne wa ye ni me mama ohun ne bufu o ka che o mama se ne wa ye ni Debbie adai me mama kran dro busa me ba me ni se se wa pra no de na o ka che no wanya hu 2 years ko that time be mko mi free hospital na mko fi uko police station wako amako ano de na ko ka che me ko ye na omse de na ye ana me ka che ana me uka de na chere o na unya ho tete ba ha uka de na chere o omse omo commander ni na so we meet waka show so na ko sifie waka
waka ọkachị kwụsị fọrọ sị ọkụbịa n'ikuru ọsọ okwunye n'ikuru ana m kọọ ọmụkachịrị ya mesi ọmụ fam ọmụ namba ma me kwa aba na metin ho na ya kasa ana ọmụ si meja isun ba pins wo me mun so meja isun na metin che ọmụ ana mesi yoba me ba ọmụ fam namba ọmụ namba na ma ana ba ko no di ne namba ma okay apostle fama ikene Obapa meda wase no kwasem ni abufo ye dam ketwa se papa ya frawe wa sia no pe Obapa ma sia ne pe obe wo so won titwi wo so won won tumi nka twi asem won ba kai no so won won titwi na no pe kro ba nya sa na kai na wusia ka go video no so for se ka nya sa na kai se won titwi wo so won titwi da wo ba so da me ba ya me kanisa na ma wo sa ka chen so won titwi wo so won titwi Debbie o ka se won titwi na de na so for ka chero dia na so for ba na dia na so for ka chero wase me titwi de me sorko tie che se wapamo apostle to so eti Obapa de ye kanyina ne se adwuma we de aden ade pa na me am ka de bia me se yankonso e bagie ni so ebisa papa wo ye kura no sa akoda ne bone wo ba bi so for de yan hwe na sem no ka say me ka we o dia show force upompo o dia show ko o dia show so ba ye so anti kura so for tebrofo enti ka o ne nka race na ka stop action stop o beti ase papa so ya headmaster tinka ne nwe brofo na ja kan to akuma m na oba ne titwi no na hu bone ya wo ko de nyasa na ofe no kan ne baka brofo na wo to titwi Louisa we are criminal papa o tia okay de na je so titwi aso se na so ba se si wo ba video so se wo ka twi kama so e do ba pa de me kanyina ne se abrantie no anso kwan ya wode ababa we fa so no wanya de nanso sasanka ayesa baba we ma ne trasa so wonu ahia kwala no na wo woni obi kra na tie o ana wo aka chen so woni ni pani nyai na wo mra na obehwe no ana wonu so adi na no ni ayedai ama o ana waja abrantie wode na wo oso hye nyinyi se we kra no ne ba ne papa aka ne maame ho no mo hye no ana tina sa abrantie no so yesa so bada no so na nkonkoduru se maame ukokwe awusadi akokwe wanfa hu ani o sese na woso sa wunyina wure sese wanfa hu ani o 24 abrante ne force no asesa kuta no wose force le jani to mu no anu asesa anu wode akuta wode abai de ntia asese abrante no ye kra ye frɛ na ye nya no anu no bisa asese abrante no ba bi o bi o kuta phone so ho avena nena ujira no mse ye fiewura apa ne chew won fa ma prosi asam so woni fiewura no ne be ma ne nyina na TV ho ana tina bibisa fiewura no kram so ye mukro mu ni ana na mo na mane no won fa oni abrante ne nyina antrase na wusu nti chon fa krom kasa no an kasa ntra oni abrante ne nyina wosma koto petro namfom sa nanka abufu kura ba wo mu nanka wona titwa kwansiri kakra nanka wakoma ye den ba fom we bia wantumi afanya disia Jimensem mi ankwa Jimensem ena oba enso kwa so on titwi meti se wasaba sofo te ona me yes no yantwe no ne me hwa de kora aye no titwi kora awe shwe betu bi akakaka afa obetu me nim de no ya fa ka me yam di me wom oba besia na just na wunyum menhia o se ai o se manye kola ma o se ai nti adenti na sadu sempo na wabeka we ya cha apostle adwo wo nya so funkwa na ya adwuma no debi papa yi aboje Derek me kwambu sense nti we hu Derek aboje se we hu no wonde de bia wa bontene
Beloved, let us love. Aye, odonyo. Edo. Nanka Yesu Kristo be wi amai. Wahini Yesu. Wodo ye nti waso mewu na wewrai. Wa nyade wate. Wodo dada me, wodo jeje me. What is saying? Would you so day? Louisa Louisa woni baby. Wa nyade. Nani akopa branti e kwahye no wa kwa wato petrol gu sanga manchester di akiri wantumi anyen sa wo bi fie ene brogo bo wonim cement bo wonim ayon ross bo wonim akoda ene mesin fo sika yaje no eno nko akora be wie na watra wa anya de oba tan wo ba koda ketwa ehye wo wonu nche ekura wo na ma man ko ne be be enye ntua enya anto enye ntua man nko ne be bi wo se da bi kum na mekun wo me nkun a mekun fie wura wo mati fie oyinam do mbeda ase ada na wo yesa wa anya de wate wa anya de kete na nka wo banda de man ka de petrol begu wa anya de yen fa enti se ade meka ne se emema binum sunu kura niye oba do wo edi o oba do wo mu oduro ema ye do wo hu ye do sun ti na bibia na ma kuma edi akire na ma do ewurem so oba ka so do be ma na be ma ni janu a me ka me mpre bia tete wona mi hu be ma da be amantie ne eteme virgin ano na branti yesimi ni wo bia ko dance ntini wona mpa mi bia kwambo wati bia no wate na bantie so odese ohu me bo dam me koye wiglet me no madam fu erefua wiglet ene de ya ye wig ya me koye wiglet ye me shematari mini show so bi me she me guarantee chese me nya de aba me be do me was me se me mpo bi nka me bo dam ansu wi ase na team ani so no ewurade wono wo begina gate no opem abramekum namsukum yenye menya foforo enti ewraba sabio mema nwumbi a wo so bo ba mu e manya na so agemi aboso mema nya na woto bo ose a na wo ma wani da ho a wo benya ba ma obedowo na wadowo wo be na ti se ba metimi do ba sa enti Louisa wa nya de abantie na sam hweyi o Bible sisinti dua to obeba na de nam no so beba no onue wagigi wo be eja ni subunani nyame anya adom na se woda de ho are se nkuwakun wo sefie wura na obi sefie wan kokun wo enti mema no amogye ma me pew me do wo mo ba ne do nyina be rewu mu ebe wi ase no agye na kogya ni subunani enye fe ye mu ntwa so ma ye wate na mo no ma de ma ya ne edomo edase oba pana church ni Royal of International School na me ne be ma me kuna atena me yawo nkora mienu adwuma me ya church adwuma na katua ni so private ntimi ya se be didwa kakra da aka ho na ma bombo dan ma pebese na me didwa na we ne wo ma be ma so me didwa me ni asem bi ada ko pe me ko krom se me ko fa ne ma ba ya me ne me yim ne ma atu agu ya da no we nso to nti oyigu nso me kra me nso phone ene wo mo me beduru me bo ne papa ma ne ene ye ko ka asem ne ma na so wonte ne ho assist na so ware no ware mitimi nko e ma ne papa kra ye se ne me fa ne ma no na me nko papa ne ka ya so wonte se nwudem na papa ne bia na se ne fa ne ma ne ko papa ne ka sa no no ma anti bibia fra papa ne hobiem te wo ma no ma me ne so de ko to obi ne me ye ko ka asem no na sa kwa se won ware ti sum be me ba sum ne de no ma me ne ni abresa ne yesiesi asem no ti me sum ye wo na di nan minya ba bia me su ne wo me ma me ni kuro ne so ntino o ma me ko frɛ ni pa o pam me na me da ne nkyɛn no ma gina ma me se be ya asem foforo ba ni pa ko metimi asa akɔ nanim e hodo na be ma ne ma me nua e ka kyerɛ me se wonya da age ma me ko frɛ obi sa ma metinam tino wo mfa ma ware bia me ware hu biom na oyi ni se frase ito yi ma me ne ka kyerɛ me se ti ma me ne ka kyerɛ me se me wa ko frɛ obi aba ansa ne ya ka asem ne de wo mfa ma ware ho no ko otu kwa wonya da age biom ane ye de sɔre ye ti na ye de sɔre na jina se still na be ma no o ma me na fie ho dem so o mie pro ne ma me na ti me ne me ba we panyini ho e de panyini ne ma me kunu ne nua panyini ne one ne da
ti me so me de ketua no hwema no akɔpɛ baabi ada de cha na pa ne ma ba fie ho e wo ma be na wɔtwe atwam ɛna me hwɛ hu sɛ be ma na sɛ amu pia ɔpɛpiepie ntin nkɔfo ne ma mo yɛ no wo hia yɛ sɛ bia ɛmo no wi bia na sɛ famu de bi sa na ayɛ ne sɛ dam no famu de yɛsɛ bibi de famu de na me hu sɛ nie da ayɛ te sɛ nsɛ bia sɛ wi na yin bia type na bia wo mo no ma ɔno nam sɛ wafe no wo yɛ ntina ɛma na ne su yɛ hyehyehye enti me hu sa de no wɔ me yɛ sɛ na me na fie okosi sa asɛm no yɛ bɛ ka me na sɛ me hu sɛ bɛ ma no ya ka me na sisi na me de kɔ to ma me nua ba akɔ anim ti bra me de tu na nim na me hu sɛ ma ase ba no e de kasa e bɛ fie ho nti ɔbɛto sɛ me ne ma me to me de to ma me nanim ti ɛhɔ no na akoma ba afɔ no se sɛ saa na me ka de no ne ba ne kɔ kasa ana ɔne ne ba ne kɔ kasa e bɛ si saa mbrɛ no me hu ma me nanim biem na ɔtwe me nu aba me firi me ma me ne nkyɛn kɔ duru fie na sɛ ba ma na akoma ba fɔ mo de dwa atoa akosi obi so wɔ fie nanim hɔ no ma ana me se me gye kyerɛ de nti firi wɔ kɔ nyame wɔ fie hɔ wɔ bie pro na ma ba bɛda nti asa yɛ adwuma asɛm bia ni hɔ biem ɛne na wɔtwe ma me ne ma hɔ no ma me hu sɛ bia ɔba yɛ ɔkɔɔ yɛ no sa asɛm ɔbɛka mɛtia na sɛ mentie yɛ da kɔ me wɔ fie ma me ne ba yɛ wɔgyina me so sɛ menyi me nneɛma mfiri fie hɔ bɛma ne ma me nua menyi me nneɛma mfiri hɔ no mo ɛne na adi bɛɛ dɔnhwere bɛɛ nan ne wɔn sɔle hɔ sɛ wɔnyi menyi me nneɛma wɔnkɔ ne fie enti wɔka yɛ na sɛ wɔsɛ wɔkɔ ne fie memfie ma mfie nti wɔgya wɔkɔ fie sɛ ne wɔkɔ ahomakye ɔbɛba mma yi me nneɛma na sɛ na wɔte ne ho asɛ na ɔkɔɔyɛ nti ɔkɔɔ me kɔfrɛ bɛɛma no sɛ ɔmaame kɔ nti mede menim sɛ menene nni asɛm mamfie ɔmaame nti ɔkɔ mefrɛ no ma wɔamfie me mefa mpoma na mebɔ mefrɛ no wɔmfie me ɛna meyɛ sɛ ne mɛbie gate first one ne mabɔ second one sɛ bia ɔbɛte me nka meyɛ wɔamfie me nti asɛm ɔkae ne sɛ wɔfa afom wɔ dɛm hɔ ɛfrɛ ɔmaame sɛ ma wokɔɔyɛ no ɔbaa no ɔde second abie first gate no sɛ wɔama mɛkɔ second mɛtam de atwitwa no na mɛdwa no nti na no sii yɛ akwansi na ɔmaame ne maame ɛso di akyire nurse wɔbɛɛ na wɔka kyerɛ asɛm ɔkae sɛ ɔde ne na yɛsi efie hɔ ne deɛ aware no gu a no sa ne wɔyɛ no adwe sɛ wɔnsi fa ba wɔasi hɔ ne deɛ mekɔka nyame ani kuna wɔmpena aware no so nti asɛm bi sɛ maame no so na menim sɛ sɛ kurom wɔ bi ɛna wɔ mu ana asɛm na de kye be kɔpɛ baabi yɛ de ɛda ada na anadwo no ɔmo twɛn me wɔ fa di n'akyi ne bae nti me wɔ fa hwɛ na ɔde no sɛ ne yɛnkɔ da me fie ɛna mekɔ da me wɔ fa hɔ nti ne nyinaa ne sɛ ne papa nso bɛpie kurom wɔ na ma asen so de nsɛm bia kɔto papa anim na papa yɛ sɛ na ɔbɛhwɛ asiesie ɛna ne kwasi ade yɛkɔ papa hɔ na papa kɔka nti yɛtena ase asiesie asɛm no ɔpapa ɔmaame no na ɔmaame ne maame ɛna me so papa na me wɔ fa baako ne yɛtena sɛ ne yɛhwɛ ne asiesie na bibia to atwa ɛhɔ no ne yɛka asɛm na bɛma ne so original sɛ wɔnware me nkɔ ɛnte saa de a sɛ metena fie kɔ ama no nsa bɔ me bɛtwitwa me se kan na wadwa no to ɔkan ne saa mpre na sɛ bufo na papa kɔka sɛ asew ti papa bi na no kɔka sɛ asew no ɛhɔ apɛ na bɛma no nya bufo no ɔsɔre to a me papa saa de ntina me papa akɔfrɛ no asew onya bufo no to ama sɛ de papa bi na no kɔka asew enti asew na papa kɔka yɛ nti no ana ɔsɔre kɔ papa so edidi na tema odidi papa tema sɛ wakɔka asew nti no ɔnte bi da ɛnɛ no ɔde ne kwasɛ ne gimi nyina ma no sɛ bi ɔnya ne ba bi ho ade nti ne sɛ papa frɛ na asew ana wapa hwɛ na sɛ ne ade ɔne papa de afafa so wɔ fie ɔpɛ nti ade a yɛntu asɛm ne nhyɛ da foforɔ kɔ sɛ ɔno ne ba no ne bo bɛtɔ ne yam nti ma yɛtu asɛm no ɛhyɛ da foforɔ ana ɛwɔ sɛ ɔsanka ɛbrɛ ɔtrɛte me sɛ ɔbɛkum no ɔsanka me report ne ma police na emom no mma pasa so nya akoma sɛ wa ama sɛ ɔbɛgu aware nti ko ɔbɛhwɛ no wasiesie na kum odi ebe na ka bia to atwa ana yɛde kɔ dan abusua panyini ɔmabusua panyini ɛnum no yɛde kɔ dan abusua panyini no obi ansi hɔ busua panyini fra asɛm na ne maame oni na no obi ɔtena asɛm bia ansi hɔ biem ana yɛde mediduru ha no sɛ bɛma ne so na ekum na na gyina mo friend baabi an so wɔ ma ɛnu ntina mede aba okay bɛma no wɔyɛ ho ade eba atwa da bi woyɛ de nsia no me pa atwa na me kɔ school ma da atepram so Great pass dia eno kra no medika hu na se na me be kofi se
na me no obi na ti me udi ka kwa ne twem plans na obekọ grade pass na me no simuntel enti me wi Jesus na me be so me wo fa se be ya me be ko school be bo amena e ho na no ko school na se na msinti e ho na ya na mo sese ho ana aha ye be ya kwa so me be hu se madam fu enti me wi Jesus ni mu ho no ana se obe e be ye empena twen sa na me de mo odene ana de mo zen ma wo say me pa cho mi enu ni nchen na oda sorry me pa chani ono a haida na busia fie te ne papa fie da wo be fa ne ma wo kra no da na me fa ne man so ko ba wo ba wa twu ne ma gu abonte na so wo kra no me aso ahomachi na me be sorry abo me ho be fuka na kra sinti e fuka na ahomachi wo kra no ye fra bonte a obeda tesa bufo nti wan kra no enti wakasa me ho no me mfi no ti wo ko ba time eti me ba no me be no nsum ho na ukọ na okasa won fi ofra wo fai ana wan fra okra wan fra me ti no atumi atwe ne ma nyina begu abonten so okasa mo ma mfi nti ogina so ga se menyi me niema okan ne sa ma mfi no ti me fa ne se bufo me ba no oje akire di ne se me ko ba ye oyi mi me ba gba kokora tokone ana me yes ma forget me ba no ode ato na ona fi ne ya no koyin me pa cho ubisa na waso ne broni bi edi nkomo broni bi di nkomo anajo broni bi wa fa broni yiri ye broni nti oni ne di nkomo ana tesa wa fam plan ni pakro ye brofo broni meso so ye brofo oye broni ya mere wa fam plan ni pakro ye broni ti se odi ko no be da fia ma broni ba ne hu se ne yire wo ho de eni obeti abotia sleeper na wutumi we wudi onyo oba ne bi timitimi usi ye bibidi ba na me de attacker ne se ye ni nkomo na boys ne na mfa Olivia Debio be say wafa broni ba nti onka wani je nse no de broni ba ne nwia na dwubia wa bontere te se na dwubia o meda onche yo ne broni o ye sure se broni ba wo broni ba ne da me pa chemenim ti o boys abre pope bi adwuma no ye dantam ba che no e driver ni back ana osan akwa gala kakra kan na wa meda o be dan dia kontufu akọ me pa che se ne de won kwa adwuma ne biem wa ton car no ntina fe no kana broni $100 ba ebre mi pon school ba wa shene niama se ne bre bi fra bro chire ba so wombrent no obekọ mi pon school na me ba no watwaja ato ne niama dada won fa nkom akwanchira na se wa shada na wo niama dada kura wo mpa ne yetwaja tu ana wasi ne niama mo no de be ko hia ne brand wasi ba ne brand so ni mmeda wo ye sure se ne brand no ko hia mi ni mo na eka ana be 5 years mi nkura fun ma me phrase ne so ma pani wo be frame bi esi be ma ne so adenti na wo ya me fa ne makro mo phrase ne so adenti minim safon ono otoba ko ese na me tobi ma se ya na eha no mintimi nti eha no nti unyu so phone oba ba ko ni phone erate se wo ko senior high school uni phone ti adwuma wo customers hwehwewa na wo kura peke wo customers hwehwewa na wo kura fa sebe ya enfa problem bia ma no nti unyu so phone obi a ti wo ko wo customers frɛ no enso the problem eba eni so obegu adwuma yi me pade ato wo kuru hye galamse asa fe no obefra mena mu abefra hey kunadu wanye bishop kwadu ma ti wenyina echi no so betwitwa ho me dey talk am nya ne complain kula da me si wenyina echi e no so betwitwa ho kan ye kan dem na de cha din me nka me nya ne complain bia mpo kwadu ho jo ho me tua me be ma na nya adwuma ye tua me kan na me mama ne chop money teacher ni mu a school ba ya o ma me agiska na to say be ma ni adwuma ti chop money me me dia ma na se be ma ni nya adwuma ye no wan hwe me ya me si ne fie o na ma me diska na san abre me o ma ne say e pa cho na sa atam na me man 5 cedis na ye tua me kan 100 cedis na people teacher cry here no na tempo ne ya tuma me ono so anya adwuma ye eso ma me ne se sika me dia ma student no abetu sika na bo me so nya ti wo so ya no pa bia no yi 5 cedis amana e dia ma no chop money e na ne ma me say sha say so me ko adwuma be ma me na jiska na be twen me na wo aketu ya na yesai ma kakra bi mpona na ye de ma me akola sa aka me ho na wo yi 5 si why ye bi pa na ma me ne diska na be twen me say 20 so nya adwuma ya na se wo anhwe me ma me sini fie onti wono so nya adwuma driving no o fie sa na tie wo fie o de kwa abontin 5 si de wo yi ne na dodo say me pa cho me yin be na kwa 4 years and na ma me ne say sha na wo ji aketu say ba cho that na me ji 100 cedis a week and a a month month
Now you then provide 5 cities. African magicians. Ya get you see this so yamema boso me ne koba beto ye. Ye cheka 100 Ghana. Uye ukuru 5 cities a day. Na me tete 5 times 30 days square say. Until here then I wo hwe no ahwe okuni. Kwendo no. Ala sa. So hode mo fa kwado kunu no meto so. Ti sesi ade na wo pese oyema so si fi obetwitwa wo. Ti de na wo pese oyema wo. Ti de pese oye ne se. Kumu na abemu ne de ye kuro mo bebrasi. Emma obuma omo so obu wi abemu ne akoku nipa na tunwuram. Enti mama me suro sa ade na waka no. Iti free coding. Enti kuro na yo kan se efie no class me nware biom sa ade na watima ye no. Chonya okwan. Onya me kwan na me nko. Na ba bia metene susu no. Me free ho o metwam ho. Emma me hu se me suntum kra na me ho. Won tene ho free me ho. Sa ade na na me suro fi se kuro na metim na bi si mu da. Ye kunkuma no. Me se ba nchen oba bi to mo so ovu be ma ne so be kunu e mo mo kan siesie da kopod ni ko nwuram so okote anka o mabiom okokutwa ne se ka ba na watwuka ne yehu oba ne mo ni ba nso no wawu so ya abusia trans se ya kan so oba no ko trans nware na watwu ne yehu oba se o mo so bu still be ma ne ye na adwu so be kunu ne de no okokan na o se be obenya ne chance na o de kunu sa ma me de ya Afutuo to de ko ode ne ko afo wa mabiom na watwu mo ko hu ne wapro Dama no so akwasa ne ho akuno. Ya ni nyina ma se ba ne ko nim de me kan nyina. Na dan fo pa na sa ma me. To no so na ta na ba ji san de ba ne nya ma ware na ma nya na. Enti me nyi me nya ma. Papa no man na de nya na o. Na ne papa de. Ti fie obi enso wo firi ne fie na ba ho se me nyi me niema. Wa bra ba ma ne ba so. Wo mama ni bi o. Wo mama ni bi o. Your best story said you fight. Sese bedi wa for man kwa. Fi so ma me aka se wonya adwuma no wa hwe me aminsi wonti no. Ama ne timi ende ba. Sorry, the person you called cannot answer at the moment. Please try again later. Run for your life. Sorry, the person go kwa mu a o mabi. Say ade a ekoso na nya ba ku mienu a. Ene madwen ebinom mema no so adwen you can predict. Say ya yesabo for intimi nwam na ye hu plans. Say fa o mutiri mu anom te o ye mathematics. Any board mass. Say ye gusu Matthias say kan wa komato yem. O meja akwan. What na make no? On say o ye modemofo, o ye adwuma. Obi onye adwuma na o ye kwadwofo na la o wi ase. Banyame adom a wo timi 5 cities. Edemo a chance wo future no ye bright. Tisha holding put yourself together. Me and say omra meja akwan. To beja akwan a onya akwan. Saying onka hiyo onya me kwan as fancy onya me ko 700 million nam ka so be ka Christopher ni kakra some de onya am say empere Christopher compensation empere yes so say am dey wo so e ho na ntotebo awie the person you called please try again later so why just 70,000 Eba chan. If you na me no ma wonyi obi akora ncha me ntuma sini da me na me totom bibia. Na sa Richard to na man 5 cities. Ti 700 million benya. Una man 5 cities obenya. Me pe compensation oni ne te a wo hwe a obenya ma no wanya wasumdwe. Nyenso waka 70 na fe wonya ntwa na no so wosensan wo pasa no di wa tetatete. Wọ́n ní ẹ̀mí kyẹ́ twa so a na twa so realistic price wohwɛ a o mene ne te koraa me akɔ na meboa no obenya wa wohwɛ obenya obenya 700 million yo ɛne ɛka kyerɛ ne sɛ wote 70,000 mepacho rich wo tie mi a ɛya wɔ yere Olivia kuna do na me do aba Oyerepa FM ɛkwan apɛ sɛ ɔde me to so crimin chat na wo chat me ntimi me nware ubiem na mom jame kwan na me nkɔ me je 700 million. Okay, me that's Olivia. When you Richard ana, and you try me come a third case. Me say the case is here 4. Me say more far. Right, Germany for Chrome. Germany for Chrome. Germany. O worry Mr. Any. Ewo ufreti metim. Na be mane yare.
owu no na oye will say or the manema ye kan will na busuafo na te ase na omo se be ma ne ye will ne to aso se owu abusuafo ne ntua omo ma abusuafo ntua na yi aseka ye ne manane na yiri ntua no de omo ate ase agi ska no edu time wo so omutu free fie ho a omo so omuntu enu ntina ye de abedan se wadaroma Mama mbacho me ho ye pa Auntie Naa me ho. Germany fa hin komo na ebeboy. Hamburg. Bacho Hamburg. Bacho ai. Denesi. Amina, ni bia de esi ni say. You worry me kulu 30 years, 32 years. And papa no me papa no Gem Hamburg ha. Na me ni papa no etna ye no. E na de so bebo na busia. Me so me man ho kwan. Mama me na obwa na busia pa. Okofa na wo fa ase o de me sabe adede ha mama me ntime nka no kidie ni ti ni na. But TV, remember when you see him? No, ya koko na oje list. Nti ya tuto nyoma ni wie ya na aware ne beba so no. Neska sema ya di nti me ka chense mi wo lazy bi wo ne mpabo na mehye na nko no so nhye na tare fofo ne yenko. Onu achi na aka chem se wanya ska bi nti yenko chusu lazy. Ani yeko chusu lazy na ye be pam nti ya pam na aka me mpabo am de be hye lazy. Na me ka chense nyoma ne ya tuto mpabo na hye mu. Oni lazy ni be fa nti o ma me fa me de ni lazy ni mpabo ani hye mu na me fa onu. Papa ni so ampene me pa ni chofiti Wednesday kwa ka Thursday wampene nti Thursday ahomachi ana me friend me nua bi wo me kro me say na aware na emba so because me ntim fa ade brown me sha ade violet nti o ma so na me nua ni poka so sempa na watu azada mpabo an sadai dem so wo tayeye na papa se besire me koye ho ade a wo se mpabo violet nti ema so pabo bia ese baby bema na kran cancel tio sabra na wonyem prophetess adem sabra wonyem buso me say na wone no wana baboka uka se empabo enti me buafu ama me empabo so mame enti pabo enti ema so to so Auntie Naa me na minim sa me de to so pabo enti ana hello mabusu yafo amasi nkodwa bema ne so mama me empabo ama me ma tiama I wanna Bama so say, hello, driver me fa pa. Saba from come yiri kro wo so sign. Say na see what them ho. Na no so me. Da be nkan me say na see. Fam baba me. Me ya call ni wie ya. We ya call say hello. Call ni say na aware na ma so na mpabo anu minti me fa de brown me sha de violet no na me sister ne ka so obeto bi ama na me su yo nti me ka te na no so flare driver ni sa ware ni nya machine nti oba ba ji sika ena ampa so ama so na me anti ba so ama so e won ko ji sika flare no bi sa se me nya magiki ni ma ye nkwa na opese mi ku na busuafo no koda ni fio ana me sa ware na ama so na mpabo ahu nti na me anti ti me ni ba ma ni nya me mpabo violet o de ko se color be brown. Let's say brown. Ella so very. Now on the top of violet. Ubage mafia work partner. Ti brown so timi top of brown. Now could I top of brown so. O to listen what top of brown. Abi onu na ye de aka ni o ma na ye de koye ho. Matias say pabo brown. And now so pabo dada ye violet. Be man so listen o ko to ye brown. Ubage brown. Obeda de asha violet. Video we there. Yes, so na so ka wanu tumpa henda Ghana cotton pabo ibie. To aso. Ana me anti violet the brown. Ka be fe. Okaye. Ana o se sempabo ahu nti de obemaye. Na oni be ma ne kasa ye se o ma me nko no beto bia ble me. Na me si yo ye bedu fi o se na namfofo se o mu nko nti onko. Ana me bisa ni sa aware no yo no na ne ma me ne papa na ekoje ana na namfofo so nde de waka na waka me so menyim nti man ka hwe ana me tena ase nti 1 week time no ka kire me say na damfo bi e fe na edisi etwitwa asase wo oyalefa gravel pit nti o diska ne kotobi
nti okwata asase ni wie ya no kra manso beba ho no achi wie na obi ansa ka kwata na obisa me say sisi obeye japade e na metima ya boa na me sise me si ni o mama nkrofo intimate mi de aye aduane wo fie na wo su ko mesin ba na se cement one bag sika na wo de ato na ya ni kakra ya nsu ye nya ye fie because aha ye obi fie ana osi yo ana ye guso nti obeba na manu aduane mi to samina si nyoma efi obi bia ebo me bo ade obenya bia be bro so na bia na wa ma mi 20 se je fa ka ho na no so to cement kakra sa na ye si dan na ase ni wie ya nti ye si wie ya no o so su ban bia di no fa ma na mi ka chen se wanya me ho ade anya ade a mekofi yo nti me pese o ye me ho ade ansa na makofi yo nti o tu ja me so look na papa bia me de mi be to no mi si ni o mama no mi ye adwuma ma no na o ma mi 50 million se kwan ya mi kunde me nam so no enya sa na eye no wa fra ni na ka so mu nti sa na ete dia mi ni ska 50 million ko ha dan me ko ha dan 45 million man dom da krupo ana mi sister kakra ni kun ye na me ofa no ba ye ni bi na mi kun di janto akoma ni se ya bless fi anti se mi ma ya nkwa mi me se onye mi wade nti me nkọ inti no so achina bi no akwawale amama onka se mimi nka se wabu mu kwasea na me ofa no bi sa me masem na me kan ni nyina na me ofa ni se enye hwe me nkofi o na me na wumienu asa mofra no ben ye basa nti me nko na me o ma ne bla mo de asi abrosan ye soro de no no wie no wanye me ho ade na la nimdua o de be ye no na me si yo ana me koye be ma na afa ka me be sisa ne o ma ni free da na ma rent ni ana me kotena ne so ono de nsem bebre na sisi wo me ne nkrofo ntem ana me kotena ne so nti yete wasa na afa de nkakra ya si dan soro no me swa blog me sister ma ka ho me ami ba ka ho ya swa blog kosoro ene semen ayi ahua na ya de kosoro nkakra ne ya si dan no nti ya wie no na me sister kakra be yare ye nti obe yare ye me kodi 1 week won ho wa masama na me hwe no ena no aka kire me say na sa me mani ntimi nko school ntimi fa me sister mbra ne ho na me mehwe no ampa so me de ne bae me bae nya me anim nukura ni me kunu dad suban pa di kire me sister say eye ne yere no no ampa also mu ni edwale no ni esiesie no hu mi tu kwan bi po me bae na me sister ye complain bi say wagu no ho anim ase a kire mi kuru so me ka kire no so enye hwe wa nka me ye nti ono so ma ya ona no na mani age nti me kunu me sister obewu no frɛ me ne be ma ne sɛ ɔsra ya mofra no pani me ne ya ntafo nti kensiri ni oba apa me form mo fati sɛ mo amode ya me hyira so kyɛm na me nu nyina bie ya ne sɛ onya nwuye nti onka na komantum ye na yale de be ba ntem ne nkoye na eye bɔkɔ no ɔsi yo nti da ko kra me sɛ ukoye adwuma oba bi anajo edi 2 days na me nua no wuto me nsɛm na danfo no kra na ode ye call pantan hospital ho na doctor me check in no wu na ye de no ko share fridge ye be fie ye ho fefefe ye kosie mi sister aba dakru no wa mi kun fra me o se wi ase aye di nti mo fra no o pese mi yi ni free me ho na me se da asam na wo kama me ye mu shi mi sei mi yi mo fra ni free me ho da na ensu no kakra na su pan ye bia nyankopon nim se we besi nti na ma ye ba mi nti mi nuanom ne mande adon saka omo ade akama koma nti me mpene onde mi kunu so se aha ne he se mi yi mo fra ndi ompene na mi se on kira ade o ye ma mo fra na eche se on no hwe omo a ogina so se mi yi nkola no no ogina na mi se nya na eti omo school fees nya na tatale hwe omo edan na omo dam no nti na mi nti wase an omo dani dam na mi so me se menye nti onu achi no lockdown ni mu no ode me ko ne papa ni nua bi ho me ye ko ka asem se ne papa ni nua ne be di bronya ho no ne kasa ya na papa ni me kasa se mo fa ni nyo mu firi odende man kasa na me frem papa me bo na mane na papa so yale ma wo firi labon ni okobra ma sikuma ana me frem papa ka ni nya che na papa si ni kunu kura afre da ka kire ni se wo me fa nananum na se wa me form na se kan na otwitwa odi twitwa mo fra ne dia nka papa di mika be ba ebe chiratum na mbisan se da be na mmedi ni papa atem otim from papa ka sa akire no eno me ne ha me ne ye twa so nti onu achi nu na ofrem papa se ye ba ho lockdown obi asendam no ye ndia ne ye di awalesem ye nam na ye di awalesem ana ye kwa ye okitansa shinap
odi beja me na papa si se oba no so nya ne ho ade na denti na beja na ne me jo 100 million mi wia san ye ne ho ade na ja no wase ma walo na ye kodu fie no nyankopon na hata suwe papa so ye mu aduane no ba na ye dia no wase ne butu nkwasiafo na mo agi mi fie aboso mfa hin nkosi atem ni de rough afide edu ba bi no wase me makoka chi obi se onyi chop money nti oni maduane na msi chop money di enyi nti ma aka anya ntro eliemu ayeti wa nko na mansa ne ya kopiti obi ani mata no ti phone ayi TVC obi ani mu wa nko na obi ani mu wa shoma obi ani mu wa gravel pit a bless si amina ma me brahwe mi phone no so ma kwa jeniama misi ma ata sisi ade na ese papa na baso sisi awa pamu me ose firifie nim ose me pam me sister manu na me baby mami bo no person obetan ye hoko university na sani ana papa ne ye no ma sika mami di bo kios man ni number wa kios no mo na mo da sese abronsa ne wo mo sei mienu esuru mienu asie mi 4 na wakofa kro bo mienu kuna wu odi na bet na na betrem ata nti wa wo hwa shoe what na sia ma shoe apamo shoe utumi abua bema amosi abronsan ti na wontumi nto shoe emfa nye o register satam no na ne o man ye satam no dia na ye nhya ase kra se ye besi dan but it's simple wo sa papa no kra no ampese obeyi mpaboa na mawa nanim ana wo be fra busuafo a abusuafo metwa aware anim aware no kra ma so oso ma me mpaboa nsentie ma so wana bo sabe kwa wo oba no onyem busumi mienu enu achi wetimi atra mo de techema afa wasum se miensi abronsa nwe wo bra won ware wo eno kasa me we sami na me se enu achi no violet ne brown atwam wetimi atna se ama wo bema onye ho de eni ne ye japade bom ene Ghana ye wei na wasi abronsan na wie na ya anya ho ade hwese de ne wo kenye no kra me ahwe maso se bema o sister Penny ayare na obayi ho ade otumi dware no so ni mu boa no cafe ne wa free mu a ne ma no obepa mo ya na mfufuo me bus me say you masam na no me say bema wo sister ayare otimi dware no otimi no aduane ma no wa hwe obeya onu mienu ahwe no a sise gyan na akra no pepa ma wo nua ba akra ka kire wo se na de wagu ne ho anmu ase akire ne kunu nanka ne man ketenkete we ahi no mbedie agyanka ba ahi no mbedie na sabra wo sister na wuo no sabra na ba ma no a otumi gira hwe ya afo obetu ya hwe nkwara mmobro wa nanim se efie edan a yehu a yemfa nko edan a yeba yefie na yem ne yenkuta bie edan a yepe yehu asi a yebeja ho akọ ama nkrofo abefa edan nti osenkwara agyanka ba mia na mama mi wuto me so no monko Auntie Naa ade o mama kasa ni say mi kru na damfo na efre na edi no obi beje ne dan odan no no enti mama mi kru na adwen ba so de dan han nti yentu me se bibi wo ho be mati mi gina hwe wo nua pani ma wo nua wuto so dwa kakra kra no timi hwe no edware no bone powder obawo bibia ne obi sani na ofri preko ose monko me musa so wa fa baba o anu no ni ma adwena wo ada odi bia to so ana ai na da we aka kire ni se wo de eja kwa me dua ma ye hwe me wo mpra na ata wonim adin se ba matimi dware oba anya ne yira na ba ma no ye pa ba ma otimi dware ne yiri nia wo yare mema dodo se ne betumi aye nan kampese ne man kitenkete ti da single room kwara on bedem half okro mu ntumi nem nan kan kwara yi ma ni entie wachi sene wo si ko wo telephone mu no ko ne sa entie wachi ko se wo sa na free hall ti to aso ba ma ne ye so obebua na busuafo to aso o ma obebua na busuafo ti
ma obepa me ma ne be fa ne wo fa ase a che se enkraka asem ma ne de be fa ne wo fa ase ti mama enam so ma akola no e baaye no ni kun sa aboa ne ma ne be fa ni nua no nipa nan kan ho ma omo ye ne fa ne se makuma no ne ma ne ne nana no nipa duonu mienu e ne wo kurom ha ode ni nua ba mi se kurumi di na chi e baaye wode ne wodi nua ba wodi mi fura chi no so ma enso wa hwe tese wa hwe busine ni nyina ase de na ho ode be ede edetini eti me nka bibi shemu na chese yare bebo mi kuna ode film eti mi ku film no mami na mesie no mami na mpacho mi ku film no na nya busiani bia amoame ena papa no mi ami ye bibia mi di sie no me de mu no o ka se owu a mi ku kan no le wo mu se owu a me fa ne nko fie ngosie no mata bra owu ye no omu ye se omu de aduro bi kan nti ebe na omu de kan no etumi e ma ye fa emu ne nko nti no ana abusuafo no kwa so ka che se ye sie no ha eti abia doctors no ye ko doctors na ma de se pe se editu no ko fie no and wo mo se ye kan ntamu anka omu nim chom be ye no be ba mo but edi na awotwe ye mo de asa fridge nti ejumi fa enko fie and wo ma me letter ba me letter ne bra abusuafo ne se be ma no o ka se me fa ne mra fie but me ntumi mra ho ama ho kwa mama fa no anye de ama mama na bibia ankoda me na me fa ka ni nyina no wo fa se fo ni pa duenu me fa ne se me sisi a enkwala nketo aka oni pa be ya duenu sia duenu so na obonna mi kunu saso aba abukira ha se mu nyame nsa wura wa ya ade pa mama na tu kwanso ye fa ye nua ba kokora nkohe wa ya ade ne nua ba ne mane ne nana no ni pa duenu mienu ena omo ko ma se ne mane ne nana no na ko ma apeni no ne wo fa se a ode ne krata be ware no de ba abukira ha se mama na me ni ko ni wuye no kran sabe me ni ne hwe mu because of no wo fa se na ode ne krata wale na oye ne yere e wa abukira ha na dia beni ankasa na dia beni eti no wo mu nyina ni pa wo mu nyina mama na papa ni wuye no obi anso ma sene 1 cent kro na dia di fu no kwa akwato bosume ba ko na asa na nisie no mama na wo bia kwa ahwehwe efunu no sefunu ne da he ni kunu ni aba odi na chi e wo kro ma oba peni am ni kunu di na chi e wo kro ma se mu no kuma na etumi afra mi amusam se bia na he kwa na ne aba ma ni wuye ni na muda obi amu ami kopem se me ne me ma nkwala miensa me ne no no ye bebram ye ho ni sie no omo ni fa ne se ni bibia me to na asase ri bibia wi mama na me to na ni so nyina ko si 10,000 euros aya me nko a busiani bia mo ame se me kwaje fu o se me ye omo so le no mo fefra omo ntoma na omo betena ase nti omo tifi omo be ye ni nyina wi ye no na omo be busa aseka na me ka cho omo se e boka 2,700 ni si ene ne ye ni bibia no na kuma apene ne se onya ye no tuaka na kuma de wodi mi kurachi ne kansa na mi kunu nua ba no panye no ma na odo mu nyina abegu ko ma no onu wo ntua o man kala ne so ntua mpa ma na o mu nyina ma ya na ya se nsia no bia wo kunu no ame na nsa kwa mu kunu no amobi ensa o mu amamu kunu ko amo nsa ka pere ba ko amo ame busiani bia nso amoame anaja me de maria ko me ye me di bia wi eti edu sabe bebe ye no na nya busiani bia nso anyedan ani machi se yo fa de atukwan aboa yen waboa o nipa ni busiani o ma me nyama no nyina waboa wo ani di aja obia obia na nti nipa be sensi asonso ma me na mo wankrata wo ko ma obia ntumi ani machi ani me akwa ye me ne me nko an ko ye le jam ko duye me bedu ya abusua fati efu a me nko amesie no ko ma ye bibia wie no ma me na wo gine misie die omo ma me di misie die ene adwade efiada na bi no mo gine adwade ana nsa na anumere no ade ati me da so mo gine misie die sabo mo ni sam suo ni ne ma chese de ya amamere mo gine bibia eti ye no a ye ni nyina wie no ene ko ba se papa no ase me wila waye no waye no wila ma ne ma
ya ka no ho no mo wo ma abusuafo ntua na yi asika ame na ampa esi ebu nkunta ni wie me ko ya me ko du no studio no mo ne me ko no ni si ni table ni no ma anya yi agbo eti o mu wie na ebu so mo kasa mo so mo ka 130 million ana ja etua scan o mu gi scan so papa ni se ne ma ne nya entua na yi asika ene o ka o mu boy 130 million ma me na o mu gi 130 million esi nkwala ni nsem o mu etua scan ma o mu wie ya almost almost ko to bibi kura 1.3 na busuafo na san abegisa ne ti mama yenhwe ye na wie die na asi ekire wagina nsi o yes ni se adie ni se japade ma papa ne de man kwala no abusuafo ni ekire eti wo ni ma ni aba oba o ti fi ho wo se wontu ana ni ko ni atotoa eyere onu so ti fi ho ninkuma afọ ne se omo ma ne ntu won fa nkwala no eda ne ema wo mo eti me kula no ono no etifie ho obra ni na me ni kuru hwe wukuru ye me ni kuru na hwe o manyina ama wo so aho na sabi wukuru wa me de wo japade ama wo waje me de me kuru wo na se de na japade ama me ha wo se me ntu ana wo tifie ho na ya mama o lete June usimuntu July usimuntu abato sabe ne ka bibi a che wo mo a omusu wo muntu ya meti ye ne so mo start the dan na ma han wo fie ho eti che so mama na abusu afodi nyina ahye akire na ba ya no wo mo ye sade no eti me je me no mo ni bebrebe bi ha omuntu no mo so me ma si mama no papa na 19 fie say mama pa so fie dia samye 38 years on the do two kwan ko Germany mi fa so mi nya na de mi tu kwan ba mi be hia na ha ya sa ana otimi ma obesesa busuafo 26 ekoi na wo de wo ese na koi azeho busuafo to se on fa obi ankoi be ma oni ne bo 36 years timi afa wo fa sinianom makubako 26 na wo so de wo busuafo se na koi me ba I say le wo me just out to me van say nyina na etu kwan okay papa ne ya will wo ye machiri ba wo ye will patron me nya papa ne will ne wa ha mo fam na ententem why o ye will me patron ye video will ne dia he watena ase omo atena ase na wo hwehwe wo che ne bibia ama ne ma no didn't no uncle fa mranimfo ama wanya will ama na musi video will mami na me de fan is 25th December 2021 ni me kwa sori aba one man of friend so ba betena se na me se ada dia se be kwa na nkola na esere mi se wo kro fro se betena se ase me yes me ba no se ni okura paper wo de paper na tokonya no so no watena so eti mama na me pa cho o de paper na tokonya so no wote so eti wo sori ya no yi paper no wo start say wo kenkan paper no eti ti mama wo nka paper na no ka tell the baba ya say this is so video fa to me so me so try me video and we try video so I start so try me video no and we start so wo kenkan yi paper no mu nsemu ayewu okay nti papa no fa lawyer name hodwa ti sisi ani eya behwe ne se testator nipa no kasa omuyo testator no aso video now on the scene so waya wela emra no esesen ya hwe be kwa kotie the testator no ekai emra wo ho bebre e wo Wales Act nim ti bra oye video no yare mami na onyare sound mind na yen share say wa nya ment no onyare of sound mind mami na me so how him see the minimum city man for so we want some there can me say oye sound video no na onyare of sound mind there se ho ntina me busa no onyare ti die na me say no kwan so on permanent for na won tintim will emma no mi ko mi mama na mi ko abi si enne ya owu ye ko mantia se papa ne Fred ba ne se twa me video
ma twa de nani eso be so me ye video ma obi ahu se me na meto ha me kasa no eti no tano ye di sense no wo mama na 2 years tina chese bre wo mu se sa 2 years so onyare dia na otumi nante kopem ranimfo se onyentidie ntina na onyare na 2 years o ye video edito ho mama na me ko na chese na me kasa wo ye kura na 2 years a me to me ho asise papa ni mi se de ne family ni siti na se we so ko so ye video okay mama ye papa ye wo kura na ka o mo ntiase oh combat say man say oh manu baby wo ho a emra da ho na na me ne mranimfo bi kasa o sen sana testator be so video etayama asojafo pa title name asojafo akwako na bia etu aka no kono no otimi ka bibi in a video ansana wato emra wo kwan fa so ye testator betumi aso video esine so aye no na chese o nipa wo se mi wu ani aka me na kakra bi na mawu sa emre da ho na mom se wo so video esi so emfie mienu achi ehọ na asem ne won ti e ma semra no sesei te satan no de o se kwan a ofa so acha na de nse so video si me so mia na me kasa mia manu asem yo bi na eka Wills at no so chese wo hia anya hwekura no ye hia dance for mienu Wills at least 2 witness yes o mo be content nyama wo di chicho na mo mo be dia dance yese testate na ye will no na assign o sign ye on be witness sa o sign ye nyema wo beche ti ye be bra na wo ye so video no na mo Germany wo so no mani ukuri adansefo be ne bedi asenimu adanse mamo no de binimu na efa we se mi kunu frɛ me brother me di nachi e ba fie o me brother so no o ye be positive do me hene to oba no ne na damfo hene ba ko ne bai good ti na se nipa mienu kra wo so so no ka kire me bra se akonta obi enim da obi bewu ana me nim da so abeja me man ho eti me binya me di papa so me ba Jessica me di me fie ama no won usina ye na konta wa wu ni pa me brother ne na damfo ana oba obeka sa asem me kire wo fie omo ba ha ye nche ha ana oka kire wo mti oka kire wo mu wie ye no ana me ka kire me bra sa sa na kire dia ye ntu ensa ye mpa bibi mfa na nase ti me bra bai obeka kire sa konta asam a wa kan e be se wo so wa konta you obi ani aseda because me dey na baby ase wo bia me wo se me dey bo amabusu bia no ma bo amabusu wie pa eti me ni aseda bia because me twa me ba dia nya se me twa me kete ma etori eti no me ni aseda sa na koyeye ye brother bai e ba se oba beda ye beda na se wo se da ni aseda. Okay, ti ya hwe will ni mwasem ene se tesita do onwu ya na watwe camera si no so ye ntie Yema 2021 and I'm a Johnson. We got Ubi now. The other working now. Did you say Yanni? And so we say, if we never so we are. Me and I'm going Marcus, any David,
Frank. I'm going to say, oh, dear. We are some kind of me. William Johnson. I saw me. Maybe I job with it. We didn't be a skinning. And I'm in the minimum made it. And apple. Well, just kind of did Marcus. And me. And you know, Miss Howley. Somebody me to me, I'm not hospital, and I'm not intensive. And just like I'm a canoe. I go in the Bagumas of America. No one to do in another wheelchair. That's all. But maybe another million bar, or Chagama bar. The mania or Zenia. The silver over a bucket of maybe. And Sibuya, I was a sort of remedy. Maybe as a canya, buffer. Diamiato? A drug and Ghana, and now. We company doesn't also also eat one. Oh, no, to know now, come on, way. And you never possession. If the above was something we do work with your books, I would also be my area. Okay, testate and video willa. No. Yemfie no ansana or twa nananom ewonsiedo. Wose na japade ono anatimo na obi busam say we so evidence yasemra na say at least 2 witness na me ne omahuru so pa samia mete ho na me ama so camera asi me so na me kire say mini ho a asoma si fa we aso me gina mo onye obi na ekasa om say ai ebreda ho ti yeri ayeta yesa no yen hye no so ye obra ye de ye ti ye behwe we nyina abusia pani Hello. Na what is pani kwa me kire Ipa cho me ho ye na meni na ha me kafra wase a Germany afiampon o wa homa no so wase ni wura free mu papa oni na bobra mfie bebre ni esa oba so ta okumeti no yama na busua papa ya ne wisi a homa asem afi wotoye abusua kapre ni free na yiyo ne ba bi obeda kwankwaja wa ye no kama ni kanyina wafa papa na to nanum to se owu ani bibia ne ne madia moji fi aboso se mo nko nne enko tena kampo mutina mo padi ato ho a kan ha adwene na samosa de dan nyina ma hai wo bra okunu ato nanum to de na japade ata na yere ne ma musimu san na mo de ma hai na musimu san no maji aboso yi yo Auntie Naa kakra wo mu ameti ni achire wo umono ewura no ba ye gina ni adi mi gina mu ni abushi gina mu eti yesi ye bibia wiye ena la lampon ye mase no ye kakra no se ti ya ne die ese ye to enye ma ye wo sabi obi wuya ese ye ye fu eho enwo nkokọ fa ta video eyi ya na mo gboi e de kire ye eno se mo de se na kasa na nya ne kasa eye ne kasa okay me da se so adi no kra ho ama me ye nto so eye ne kasa enje ona mi gina ho se kana tie dia ye be pedi mu ese eni padomu enfe hia no ye ntimi mu enteto ni ye tan wo ena mo ka tie se wu ye kura ni bi kura ye no ni ye na nyina kura mo di aba
eti epaje mu a yemre fie yemra meje ena ye fie ni ebeki ena me catch o say ega no ebi wo Kumasi bi won kran ebi wo atmetin enti ese ebusia no enya biye adia ko che ya mo akofa leke no ya ba da seven me eni ediodi adie eni nuya ba eni na wo asemu ya beto wo mo ye na wo mo ye ba so kra mo ye yenye na asema bi e kan fie kra ni adia wo kwa fa lawyer it can appear dia yang so ya reply ya ke no asemu court yes asemu court TVGH na asemu court ni die nana Auntie Naa wadawo ba Dink me kan sem no ko me abuso pe ni beba won na travel ye abuso pe ni meba nya bota yento ye bo ase ya jemodi se nanu asem na okenkan ni di ya jidi abuso eno mi na abusa mi ana mi busa se o se mi di ka busa se ne na kasa no modi hye na o se ane nam se o ti wo di hye na nu asem no di eno die eno me wo we tabi o ka se ye nfa bibi mani ira mi ndi emeka yamba bibi mani ba ni die emeka na ma se no na edese wo busiafo no edese wo ye eni anjese what's ne wo line so mami musa no sama wo kan nyina no won ka bi nkyere nka me ha me humpo ya mami ampon mama seven crofon sa wo kan sam no wo court mama na when seven wo me brother ba ko ye lawyer enti be born na mania no dey no question was seven wo me catch you so o fi dan respondent ju ending o me nya respondent dia o so o dey akoko to o frɛ me o me nya let bi a che so o dey aso me ko o se wo was seven wo se wo lawyer no jine mu ma o se o ye cousin o se o ye hwan o jine mu ma o was seven wo nti respondent no so atro na no ye wo bu se wo lawyer won frɛ bibia me nya bibia wo so nya bibia ebusu yapeni nya bibia na seven na wo seven mo property ana se wo so mo freedom fana to so me yente do oka waye nyere adie ye pa anga me kwa me ntiache activity class se asma ye wo ko fidie anga me ka wo anwe de plan e so man ka ta na man fa bu ampa mamo e na wa kire ni se wona o sebu ye e yan se plan Matia, what was your court? So I'm one a cousin chrono several woman and Trasso or baby. I will dear some. Now someone will call to cram him international be minister to me in the cemetery. So that's it. And then we had to do 21. And I'm not so a Johnson. You're not now. The other what you know. Did you say, and so I say, if we make it, we are. Me and I'm going because we are something. So, any sin I continue.
nanso sɛ wura ɛgya wasia megye pɛ me honya na yɛma ma also me ma businya me amo wie me da kan be deska ono me no so ono mu che fa dia me ebika ne ro ko ati de me ma Marcus any David and Frank I'm say all media we are some kind of me Obi Johnson as I'm thinking maybe me job there we see be scheduling and me oye just can David and Marcus me oh atoda say ye maye hu a asem bia ye di na sene bia no ye ni tumi say ye betoa na senie no so tin pen bebre sofo kwansa obeje store obebusa asem no e court no aka no krese bia o makokura na bia ache ana me ni ho abotre obeche okwan a fafa so na wonka no kure wo mu sa amfa nkyere sa de a emra nso e wa ha asem bia e wo court no eni kwan so obi tena so se wo di my lord ono kwa na wo to me say my lord obeba judgment is asem no mo beto aba bia mu di asem no esokosi se wa na wo de call no wa withdraw case no se wa withdraw case no dia wa na wo de call e na opesa fe dia de bla Oyerepa FM and dem na bia nchechero kwan but say we withdraw case na respondent no where you was somehow dia 7 anu a wo de bla me a wo ya mama tomra sanso na osofo betomra bishop betomra adwo betomra titwa na wo se yetwa so na ba bia wo de wasam na kono wato aso ho moma yen hye nso asem a wo court no emfa mre me why mesra wa me nkolo TV, remember when you see say you